Santifunu nka baabi. Akebia yabo. Ana akebia so ruru asem no wie no hu se ma asem no ma former busapage case no entomo a akebia yabo wa asebu ho no obe make sure say ombetua e de apata ye ntete no biti awa e course no se judge na odi kan di asem no ojae court mrato ho e be kan amamresem abra court nkan amamresem enka ye pese lumba atena nkran ne pese ye na yie won nkran ya e ba besie ni pa akoso ni akoya yie ni won nkran yie ni wo ho Abusa for yama munyina akwa ba mba Nyansapo TV so because Nyansapo no agye mesese ye sane na badwemba kwan so ene so ye die hia ebedi nkomo foforo de sane fata na edika mesho so be subscribe to channel no be like you be share mo bibia anya bi ahwe comment section wo so ye wo dia e na wa che wadwen ama no aye kama midin ene oba ye esuama ye bo a ene so me ne for black na atena se a ye de nkomo ni nyina e be hyehye so ye wie no na wafa baby afiri mu a ebeboa wo nana me mo akwa ba meje so bibia boko bode na ajamadom tiapo ampa anopa ni agina court injunction wo sensem ya che ohwa ye hwe de na ebeko me snap mienu aba aha me ho snap mienu wa ma hye me makotade aha ena me ho wo san de abo kakraka ai kakraka na bembenya bembenketwa onso bomachi enso ya sema ebeka mbo ai ankwa ma ya nipa bewu ajo nana ankwa ma wa nipa bewu ene nana mpa chow judge ma willing ne se ne nyina ne yedwen ni say ene willing beba no willing amande nti me fa me ne ma ne san kugu ha na willing amba nti ne ma no besen akwa kugu ne mom tie de bai wada ma tie eto to asum na eni nkomo borofo na judge ne de willing na ba na embremo no judge ne se opese owuru asem no mu yi na ohu de ekoso no hu baby a custom no and amamre no eda custom into the court no eberu asasem no mbas kopim so beru asem no wi a obehu baby amra ne da ne baby a custom no and amamre ne da no enko osusu se enka yentwen ansa na rather no obeti case no wano afi so no akebia yabo ana akebia so beru asem no wi no hu se ma asem no ma former busapage case no entomo a akebia ya bo wa asebu ho no obe make sure say ombetua e de apata ye enti no biti awa e course kaso so pay de ba na wada ma utini ye na mi sense suma na matini ye na waka brofo bi say custom ade custom ya mamere custom ya amamere na custom so ye de custom so ye custom na o so be confusion so say custom bi ase dem ni se bia na me chomo ami keliti ama I no mami se brofo no na me on me ne ko ye mate custom mami summarizing is simple mam the course of court send a lawyer a ogina mu ma twi ne o kan meti wo se custom bi na me busa say celebration of life custom woman twefam woman na custom ne de me pa cho the judge lawyer person o che nyina say judge say asemi aben too much amano emre ni soma no o pe say onya more time onya mmere kakra na o hwe asem ni mu eyie asem na beda na nim no enye say mmere keke ene de ka nemu amammere eka asem no ho and the custom no nti amammere ni amanne ka asem na ye die no ho nti amammere be so na beti ma yi snap no odwan afiri mu ntimi nyi afiri ma ne ye wasan education na ko sen na be ma judge odi asem we nana we de meje di so ye oye be ma me ti so ye oba me ti bia so ye oba minyanyan judge odi asem aha minyanya di ka me nchia ma wa ma odi amana ma me minya hunya ne nchia me beto fa hye mbotom nto aha me da hye mbotom ato aha ti judge say ohia mmere e ma asem me ne judge ne ya adwen ti na ai me ne judge ne ya adwen on se me be kan na fidie so say celebration of life na ye no enuru time so say celebration of life na emumu no ma me no mumu no a abusunya ne de na adwan ne celebration of life no ogina okwa no okay onye hu nanim se okwa na oba enti se ye de ne dwan ne celebration of life na abusunya ne maame na ani ni
abeka sa asem wi correct say celebration of life no yesem maame na mususu so ye ware ni no ye nya judge bi a wa nye maame no court marriage na ntum a oni ekuna ho asem no kokae nti Appiah court eda ho nti sese no se ye celebration of life na maame no sun na wo sun no onfa sun katare ho so metena nim se bibia ha no ana imagine ni so bibi so ha no bibi ha no wo hwe maame nanim a bibi ha no na emam celebration of life na mo ye no ontimi nyini hu mfiri mo de amememfe na ye celebration of life enti kamunya abotre na ye ntwe celebration of life no nkwa akiri na ye ntimi nya Appiah court no na ye hu sampa judge bia ba watimedi maame na asem se oye ware ni enti se ne de court adi ama ne se oye ware ni emla de lumba wu ye no woni divorce bia okay afi no ya yie na so pese oye na buruchire no wa ya wie oye yie ni wie a celebration of life no na ya ye de ahye na finshi adam cause finshi adam na be ye fufuo ani tuntum ena we na mo ye no so ye fufuo ani tuntum enti ade na ye celebration of life no nkohye na finshi adam na ye ntimi ntwe manso na wa ani mu no mama me ni nya ne justice ne ne nyina mmom en celebrate abamre na kanije na wie peye na kanije na awie peye so enti we no abase no na metu Asante region ahemfo metu omofo papa on se custom na wo kan ya amamre dia wo mo do masem no so ko nkran no so se akanfo akan ni nyina so ko wi Asante no kore enti yese no yewura gama nche asase so ne yedi asem isisi a no kore na emomu no amamre sem no beba be wie paakoso hene ho na paakoso hene so de abebo ye wura Asante hene se court no katachire yesi amamre sasa wo ho agese ye behwe ka ne sa hemfo edi ka de asem imamu amanka ne yie mu nyina yo yesi esa ko fa ho no nyina ase abawo edi enti no se amamre tina me se jenkiai ne fama judge ma wadi wasema ma ne se otum se video bi na be no odwan no wahu first gain no ai on passing bia so gini fenchem they don't see us no nya bre atiase ansa no man wuli enti no amamre sem obekoso ontimi mfa nkrata no nko anka asem ko se nkrata na nka sa ye obi amamre correct ontimi mfa nkrata no nko anka ho asem bia se ye de nkrata no nko aka dabi enda maame no na se papa idi odi asem se judge no mohwe no am so oye oba na wo ye bema mepeni di ama metima ponche de me ponche ni yi so ho watena se hu se lumba nsem ba ye daja o manga nem yes onko ye te se maafo mu na yakase wakwaji sika wakwaye sei sese ne sa anko amayan a abusua panyini wo case abusua panyin dada ko se Canada ho no nya de se obetimatua se ne injunction ye adwuma de a se de na no na ye ne se yentua 20 billion ye nya won kwa na yie no sa maso a wono susu ntia ye sika mayan ontimi ntua yan kwa ye celebration of life se na judge so kan judge so judge na nkasa na kura no de o kan no judge ne de menye so se obetua sika bi amahe ontwa bi ama da bi ontwa bi amahe na emmomu no awose wototo ne niam nyina yie ehunu se okrosu bibia wo amalumba atu atwa se court furo bi ama akire bi eni na opa amamre de abetaachi na wa judge ne judgment enti besere ma me akoso abrempoma oni ni nua na kuma akoso asewa omomfa we ni nhyemu preko omomfa Appiah ni nhyemu wa Appiah ni nhyemu preko ni ndi asem nyina ba ni ndi asem ni nyina baako ni yenkrosu docket na ye celebration of life no wi a lumba chi akatakora ama obi fufuru atuma trend bi anya sa 2027 me ka ne say obi antumi trend da mbasa akoso trend ya because you need justice and ye best let him legal wife for dia bai mu obi a nkoka se ntia judge no ni sere o mu pa o mu de nche no mato bomb na sere say asem na aba no ye ne anim sunsun mu no de ye hu ba bi a judge ne peso ye dey motiase metiase media me from day one am say celebration of life we yentu nhyeda what can it da because here celebration of life ni wi a ma me ni case ni be yetoro kan because e ba sa atumi bi ani case ni bi here celebration of life wontie sa wale na obe na Appiah court na wo say wo pese o wala ko yede what celebrate wi dey ade biem na akwakoye enu nya nduru ho so enti ye be select legal wife
kana eda ho no anshintu ye celebration of life no efiada kura na ye de hye na si yakura na ye nya abotre ma jeje no na de na kan me kura de aye me de wo mu se wo se customs ne amamre no amamre na ehwe ise ne amamre hu hia take ka se court de o ye court de na nka e nkrata na ye kenkan ye book mu o ye kenkan law ye kenkan law but we judge na me hu se amamre hu hia hwe amamre hu hia he de bia me ka me se nya school na ma oman konanimu e ya amamre ene amane ene makuru konanimu firi se ya hye se ma obi ne oba nkohia ewuram wuhia wabu amamre so wanya amane so ya amane ya ka kire wo se wo ware ya memfa wukunachi wo fa wukunachi a wabu amamre so nti wanya amane eno na buo makuro etumpon wo konwuram na kofa aboa ti se wokokumu ya hanta wokokumu na mo a fa ne sere bere wo hene cause wo konwuram on so bo fie ho ban sere be ya next time on so betima bo fie ho ban ma so bo nwuram ho ban onyano nkwa onyano udi asamba onkwa wafa entitetene ne nton asase o nton asase labla be he odibira na ne atoboa ma ba bia boa ba koto tena ho ne fa boa o man no enne die sikadie nti e ton asase enne ya konfo kre ton asase ma ye ye tomoton aton cemetery so ka konfo ye ton asase ma no o tena kuro di nsem hunu a wa pam no na japade yo nyina wa fa na de konfo fra betena so wagimi de gimi na agi ne dwan ti sa tam na tete na bone nkoso because wo hene na de asase ne ma ho se wo konfo tena so ana wa boa wo ama wasa si dan na wo ye adwuma wo enti wudi nkwasa obepam ene so de me na mato masase ena me na masimi dan enti me ye mazan no ane se ma ye mazan wo hini ntimi nka bi na emom so wo hini na de asase ma wo de chew wono na asa abo si bosum dan ma wo ena wo se ye adwuma na fa si di aka na ko wudi nkwasa wo hini wo kwan so wo kwahyen ena wo hini bi ntimi nkwase konfo because what to asase ama no dia se mbi so enti amamre na judge ne dia ba hyem no judge na amsa ma on kra bi judge ma je wonchi abe de wo ho so ti ase wa ye nyame so adwuma wa ma amamre hunu se amamre mfane se omu bible sem no mu book sem no ebeto amamre to wontimi nyi amamre nsi nchen enjeje sa asem we nipa no nyame nhira no judge no because ababi odi ade na fa no so ohun ade ekura we snap wo de gu form na ma for so asesa kita snap na tete no na ye nyusu we o na nyusu snap dabi ne o tribe bia ne do me nyusu se oba asante regina ye form hase na ne nyusu nsafufuo na ye bedika abo ade nsafufuo na bompa ye dika de nsuo gu kuram ne de abompa ye ansana ya fa yensa fufu na de atoa so abompa ye na okọ ye nuanom mo wo soro ho no so a mo su wisu pito mo dika de nsuo gu fam ansana mo wiam de pito no aye na aborofo no ba ya mba no a mehu ye apetese no eno mbefa daada ye no mo de we kogu no de blese ti we nya hye na bo we apetese ano de dende Africa de ajo so na ba bi ajaje di custom ya ba mu eno na amamre no ba bi obekọ bi ontimi anya we ho ise bika no so be sua ni ye dia ise bika onya ka amamre no nko ade wonim de o wonim de nti snap beka ho so ho we wonim de snap na na so snap ekura o sa no ekura me sa no egitam se na ise no ye plano pantu jo ana ba ko ye srada pantu ena se untimi nka no so atwi kasa na usi bonkum ni nifa so nese sa de na wo kopɛ no wo pa de mu oduro untimi mfa nsa ba kopɛ enko wa hene ho se dabi so kura bonkum ni nifa wa hene no so hu se ipa ba ni abere enti na nyankopɔn se yemfa bobisa emom paye bobisa no ma de kro bobisa ensa ne bo odin a ehwam etu pampan nti se nyankopɔn te se ensa no na ensa ne bo odin se na tutu gu fom ade de na asie na wasoma ne mase mon konkohwa de kro ade ato no nti otu nsa se gu fom na pampan ne ma nyankopɔn betie wasem wa ya ma bobisa na we o se ensa mfa ma obi an wura ho untwa kakra pantete na adwenje no basa na memory na ba fom kakra ya wono na obi a wa pira kese so etwa ne bi so ya wono be ba fom ti bobisa de we no se mo afole ebuchia okay afole ebuchia ne odwan no we ya no na ya no na ya kan ya no ye hu sa asem na de ba na ya dia to asem pa so yes ti ya na nya odwan na de kwa himfi na kire bi ne mu asem ne mu duro ne hu odwan ne de ko
you na ne hwa atembi asemi a esi a yesan aba na nanom ani mu bi enye se ni kan ma na nanom ani edi kan aba na de tenase di ho koma ase anse dan wie ka asenya ko esan ba bi o we betima wie ka we na be wie ka we na be wie ka on se de bia na sante reja hemfo ho de bia na ka tse se sante hine de asem ja wo mo a aya no mo fa asem ne se o we de nya asem bia asem ketekete timi gu dipa ni mase on se be ka kire mo se asem wo yi a adidi mu akwakoduru enkraman mu se yewura gama nche etena se etu body ade a omode be ye asante reja hemfo no media fo no omode be ye wo mo no nya asem ketoa na judge no waye nyame so adwuma papa se asem no be sa akwa hemfie na o matena se aka na mo hu ba bi o sa de asem no dey eto ti mesre judge no se ma won kofa obi a ma ne mekire mu se de mrebu m kofa obi ma ne be kire nsem mutoro kan no kuma se ade no so ho o mo nko ye wura gama nche ho e we de ye nkran ne wo okwa no so ba freni nua panyini e ye otumfo e de ato na we nko ye ahemfo no mienu asem no mo nko mutim pam ho na enkyerechire bia wo so omode ma wo bia omode asoma de book akoma judge no wo de akan amamre esem e de ama wo nyese ye kosoma wo bi e na we nko da bi enko gina mu nko kasa yewura gama nche minim say judge ya asem a wo kan de wo kama wo because wasa aseso na sisi ye wo case ne wo na emom mo ba gina asem no nyina so ye obla panyini ma yes ntina wo say wo no obla panyini kapam ho na adwenkyire bia mo twere mo ankasa mo krata ne komo mo say ensem no sei nete wo ya sante anase ya mamre sem mu sei nete na judge no so ahu so de aka na mo nkwafa obi hunu bia magina ho so o ma kire bibi magu nipa ni mu ase ya bre ne anim guase yes ya bre papa ne anim guase minima hemfu ne binim wo mo toto nsem no papa so ena lumba nye wo hene ena wonye sei ena akwasa eba no me si lumba wo ye prophet ne nsem nyina be sa conditionally enye lumba enka na court nsem ene nkrata asem ye se je se amamre sa aba wo toto na chi yie enema asie asante anasa Africa ana oman Ghana ye de amamre eye ena me ne obi awo enya wale o me na bushafo nimme ena kese ya tena che ye tedan baako we nyina nya ware we nyina nya wale ba ye pa amamre na nka asem a eda hoyi celebration of life on wasem de man se na amamre be wuram e se baako bi na esi ye no ye pese bi besi bi yemfa amamre kwan so yemfa tache nkrata asem yenkama to ntwa kora judge no wayade yese mi gitawe yanka obesa ne nchiama Matiase jaja yade pa ye hwe se asemi afi amamre ne amane ye bewuram yi na okasa nka maame akosua ne maame be mpoma amfa injunction case na nka mo pese mo sorry eye appeal case mo pese mo enwura wemu na nka se ni ntwetia amomfa lawyer no mfa lemfa nka ne ho because amamra be pie mu ne de o twemo adwuna si bibiri se mo amamra bebre wa akire o yanka asem nyina ba akopɛ na to ntwa ye pese be wie ne se ko free court ne se dabi yanka bibia mom ye ntwanto no se mo ma ne mre no nto ne boase na won wurawura amamra nim na won hunu de tie enti mo no won se be ka kire mo se mo nsan fa we mra dabi case bi e wo ho bia no mo fa ne nyina nka ho fa awalesem no ho na ajapade ne kyene de mo fa nto ba bi nduru ho na ye wie no be ma wu kra afinchi ada ne ye che japade no kore na ye aye na ma me akosu ase wa abusua ne person mo ye no so be ne Germany ho so be ne Ghana ha o omo hwe na omo nye omo ye wie na se omo wie a afinchi ada no no na ye ka ne se afinchi ada etimi ye serve and serve kra no na omo de brofo be hye mu se celebration of life yes so ho afi ne kra nya nduru dini kese ai the whole Ghana ye wie ne se be no region by region kura na betimi aye kwanda ho se betimi region by region yes so na emomu no se na omo person ke ba so de a na o se enka omo koma lawyer no judge ne letter court ne letter se abusua panyin no de asem ba e no onye abusua panyin biem dokre eso onye abusua panyin otimi fa ya asem ma na otimi fa abusua na asem ma e na metwen abusua na dwene si so se o se pa ko so hene omo ko entam na abusua panyin ne kato wo mo so no o kato no so no omo nkonko ye made o ahimfie omo koye mu ade cause asante ma mere mu no so o kan entam na so obi wu o so koye made entam no na akunu
ena say no so no wakoka ntam na yatu no ntam na atu no ti munko yemu ade ye wura ba munko fa mamere kwan so na munko yemu ade na munko yemu ade anya saa na mamfa ankwa anko yemu ade a emunye yemu ade nti obegina so aye so ya busha panyire o e de kantan cross bi aba kantan cross mo ti munko yemu ade enten na munko ne nkyere mamere o sese moye na munye sese busha panyire o kantam no entam na tu no wonya busha panyire biem na mo yemu ade afa efrasem na wonim bi entam no so afiri ho asumdua aba anya sa mo de fokyere ne ho otro asa ko so bebim se hane asama ba jo ana ni aba penyifo na nkoma asem yo se kontu hwane a ne chia ene eko do bi so na so ahwe ye chi wono mo ase hono mo dade na ase ye nkyeda nya ya ne ye pe bebi adwane afa tenta lumba konkran lumba ankasa na senya nkran ko na okoye ko bebi bebre ko nkro bebre wo na emmom nam se unum se asantefo yefunu nka baabi funu nka baabi tapita yefunu nka baabi anti se obi ebetena obeka asante abakwasem se watwa asante hini bitia anya no kore anya no kore asante funu nka baabi okay asante ohini bia okọ wa asante mamu bi etuo ka no bia no mu gya ekon no e body ni bai ebesie ye ansa na akire mo se kọtọ so nti ya na doma hene ka se ni ti asante hini bi ti na ne anya no kore etuo ka no na mum angu ho mu gya ekon no di funu body ni bai for 40 days kura se na obewu okay nti oni tre bia ne mum akire no mte se sa wa hene no pokura na wa firim ena omso mo na akunu aha e wo mse kon ni mu ne tuo kan no de ne mum omanya body no okay okay na me ade bia me dwene ho a judge me bona baso ne se lumba eye dishi konkono a odi ade ma ne yeye a wakwa akonwa ho kora kopere ya bibi nti ya amfa akonwa na ama okay na ya besie lumba ewo obi asase so nwanwan firi se nka me hu yen enka ye pese lumba atena nkran ne pese ye na yie won nkran ya ye ba besie ni pakoso ni akoya yie ni won nkran yie ni wo ho na emum ya bededa ni kurom asa ade funu na kon nkran etia mra bebre ti judge ne de mesre setim legal wa fie nyina ye mompa ye ma judge no se de be obenya kokoduro na no kro pese wo ka no osi akwan bia mbam na ye won krofo bi wa Ghana am say from historians dey am from we nyom asem asem we nyom asem dabi yempe history bi dabi nya history bi asem bi ani we ye om nkwa ahemfie ankasa ahemfie kwaji amamre ankasa ya amamre kron ahemfie fomfom stamp nsi so chese fira ahemfie ha ne baaye nya historian fo bi asem na makokura ka chese nyadoa chema kweli wa se nyadoa sa green pepper kesi se nyadoa nyina yepe ti e besere se asem na aba no ade wei be ma abakwasem anyina abakwasem agina amamere anyina ba bia agina court sem na mmara so anyina ba bia agina ti se judge na odi kan di asem no ojae court mmara to ho ebe kan amamere sem abra court nkan amamere sem okay so maamere na de ba asem mo hwe ma me se me wo divorce wa na me ni divorce wo se munyina mutimi yekuna judge be na kakuna ho asem so be kakuna ho asem a enkrata no na e kire se wo ye ware nia na wonye ware ni so na yetimi atoto ne ma sa ne ma we nyina wa wanye na kofa asam bebre ho ngra bai no e na judge we pese wo ye sa de we fi wo de twatia tu se judge we be bo asem yi pa obo asem no e na nye timili go wife titiri no oboa o ma bia no kore da bia na yehu no kore wa asem mu ba sa nti no de amamere na sem no abamu enti ahenu fo ahemfo sem a mo betena sa asem wo so mesere mo se momfa no kore ne nye o enkasa yema no kore ne nkasa se sa akofa odobro ni de bamu a odobro ni de na wade adansefo a kire se omufiri lumba busue mu omkoye ne ho ade nyina no omo de beba enkoye yesi se we na ebedi adanse na ya ba ya na da bi ade na ne ye ka ne ntempa na ye tu omofo no onsa akwa asa abanachi ye ka kire mo se ade we na enye sa na tie o
Yenye ni yie na yen tutu ne ma ne mfa ne pepepe yen tu pepepe yo. Okay. Yesi ye pese ye dane nkontompo ma no nkontompo ba ye no kore na no kore kwa ye kontompo. Onse jaji wa mpene. Ni nyina so ye busu apanya ye tu ni ntra. Na busu apanya ni kura wo de njanhye we kwoto so ye dai. Ene ko fan semi nyina. Wo fan njanhye we ankwa ka asem bia ni ho. Ne ka kire o mo se lumba ye prophet. Obi a wafa kwan bia so ma lumba ni magu ase bia nanim begu ase bi. Me kan o mo nim se bia meboa. I say 10,000 years justice beba. Justice will be served. Say the man judge ya shasi. Obia mesere se man nya tebidie. Ye ne ye wan ni a ye wa so ne adwene a ye kom no de sunsun ba bia ma me ne di wura ne ye sunsun sem. Me kura me hu jem nya ono ne fair judge a. Watimi pese wo de sunsun sem etoto court sem. Ne ehunu se ha ye sunsun sem amamere sem aha ye court sem. Ma ye nkeka mmom nsa ne ma. Mese nipa no mo hwehwe ne mame. Ne sanji bi wa. Ai. Maje. Mo hwehwe ne mame pa. Ye oyo ba o me yehu ne mo ma ni din. Ne yeso ye mompa ye nta na chi se de be ya no kura na wasa ase no. Awie pepepe, ewuo ba ko pe. Ye nte ye ho ase. Asem ko police station na ye nwonwran. Obi de recording kura ba se me wo ho ne yekun na ye nhwehwe. Na obi ye nkwachi wei, ye nkwa yesei, ye nkwa yesei na oba kunani ne yetime asset ne tribe. Na ya twa onam pre tese o ti pre mu nyina na ya video na sa baby a omo twa airways for them kan say sa company no enti e boko de e wo se sa nkrofo no kwedo mo court okay e ba ne say na obi passport mutimi twa edima obi ma nipa no be show ni social media they do attend to no nwanwa omo yes hono na sa so ta say bezi hono baby a hono airways na ofo ye no e hono mu di sa nsem ni nyina ya checking ni sa de. E hono mo check because hono mo hono do fu try. E hono de betima kwaso. Enti o se esi wo mo adekura nti e ba sa na sa so a se ensi wo mo so a ye mfa wo mu di mbra na obi amfa ho because ni patitiru bi na ye ni se ya. Wa ha no. Papa. Udi nipa ne nkwa atu asan mu. No kore. So e ba ne san na obi mutimi twa obi passport mu. E na ye track no. Track no ti play mu na. Oti play mu na mo track no. Flight mu na ye track no. Oduru ha no nam ha and in fact that video ne ba bonten de mani anje won kra ya bi nipa wo man nipa nya ne privacy ka enu ti na judge no say ni nyina ka ho otimi legal wife fo ni nyina na judge na bo no tofa no ensem bi e wo ho bi e kon ya enko ye bia no ye fa ni nyina ma lawyer no ye nyina so nka sem ni nyina no mo kan say once for one am kan once and for all say brofo no de ya na menya de am sha am pe brofo no so na to atwa yes ni ehun si ya wie bibia afie chi ni abofo ya ye ntoto ye ya ye celebration of life ayi ne se be ye ba akwa ka ho ya ye ye ba akwa nka ho a ye fa celebration of life no kwasha finchi adanim okay na ye ni pepepe sa atama me no so nya ne justice okay nana kasa che team legal wife no go from dajam aka asem nyine we be so life e bia na de wantia asem na se yie no akwaso so akodi na tem na akwacha judge abufu na asem na team legal wife na ye wie so a me wo ma ne bebere na o mkasa ma team legal wife no me ma na me bebere number okay asante kwan mu nyina me wo mo number sabato mu wo mo nto mo ha ma me tiwa mu ne me sha sia akọ life so one nti e be sere we make kase kwese kwa life ko so yes na me sere se mu obia nko kasa nti ajeje no de all ye no ya de e beboa okay be sere se ama so no nkire se enne no na ama so asem no wo court nti se epo obi ebebo no so bo de abusu apanyini ene ebebo no boso o da abusu apanyini ha onu mum ne de asem no because wan kase wanu asem se unya wie a wo de wo command nyina so besie lumba usie lumba wie wawie obi o pese wo ye na yie o pese wo ye de wonsi obi akwa na emom nam se lumba pese bibi nko yie nti yi pie nti ene abusu apanyini wo se pie pie na ma de njansia akoto so akowie wie nyina nti judge ne nya hwe judge we de obeboa ama sumdua bagana mesrɛ mu timiriga wife me dwane bɔ hɔ menkun no me twɛn de ba kosi ti mesrɛ mu mo obi an kokasa ntia judge no mo obi an kokasa ntia panyin bia yenya abotre ne yenhwɛ wɔ mo nim sɛ bibia bɛyɛ fine me nua ma so dem no mo kasa wo ti ase because emra judge anma no from enne 25th year ekosi next month 23rd April ena mo samba court bi say nti many kakra wom said the hospital person osuna na the person hu bia nti ase bia ope bia no betumi aye eno kra onye ni nyina kra nwie no a judgment mbra no na ko ena se basa ase kra se e basa celebration of life no se maso kra na wo se ye ka bia obo bi obetua enti no de se basa sika ba fie
Say na ka na ye boy ka o. Nti na munim ka no. Eh, na Ghana ka na judge wo Ghana iso mto Ghana nyina. Munim ka no. Awurade a. Eno ano Ghana at 50. Minim nipa bi at time Ghana at 50. Ghana man iska. Ye akonta na Ghana aboka o sa de cheye. O wo ska che Ghana fo nyina. Sa. Ai o de che Ghana. Ajo, we de mfa nche. David ye de chenye ye. Ye de chenye ye. Na minim se nkunim die so beba. Okay. And na on say entoto ye bebere wo ho a wo se ye ya ansa na celebration of life no aba so. Ha, we am I who say mpanyimfo no ye video a efa Nyansapo a mutie. Nti no mo so atena se ahwe video ni bi ehu say asem na ye ka no ne kwan so ano. Because ensem ha mame, ensem ha. Ase ye ka se kom bebre ba. O se na no me bufu papa shi. Pa. Ha. Bufu papa shi se nema bi wo ho a onya botre. Yes. Asem a ye di no ha no. O so de asem no ko heaven. Wo angusu a wo ko heaven. Ise wo de asem ko heaven ka jaji. Obedaka. So, ti nema bi wo ho a wano fom aka se wano afom. Na nka se wo de asem no ko heaven. Asem na nka pese wo kan nye no na aka. Nye na o. Pati asena na. Hey, team legal wives. Ni team legal husband. Ya de. My ade. Ya de. Ya pay justice. De bia me kam se nye ma me akosu ase wanti na ani abere. Na mo nchirimma. Chimma ne awafo a yesisi wo mo. Ne ma bibere koso me se maso buo. Sa? Me se obitimi frɛ wotimi se ne case ni de tim odobro ni tim legal wife. Se dos wo man ni mo. Too much. Too much. Ye be sere. Se mo pese mo ware second wife come yere mo ho a. Ye kasa. Ye kasa. So, on say emema ye nkrofo bi a ye penufu esisi wo pa. Pede atiegu. Aha. Na emom no obi wo ho a one ne yere no ewo wie na nofo ne bafoma. No pese okofa akwala no nofo sisi wo. Ye kasa. Ma wo yere ntiase. Oba ade we de ye di twa me nofo. Wo ye mehwe a. Enyi ma me mfa ne meka ho ne asumdwe mra. Wo ye kura mekwa bonten akoye. Ye kasa. So so wantiase na wade gya be ba no mum be ye better asen se oba ye ade na sie no. Na wo wu achi. Sa ne ma we nyina be pa. Hwe bebere nim se ase mam yakosu ase wa ne mam yakosu abrempoma egulumba anim ase da bi ayade ya Ghana for how na lumba so wo me si lumba wu ye na mahu te se problem ya lumba kofa ba ye bebere na wo bi o obi kura timi frɛ mo se na mpese mba ho na nso me yetimi odobro ni ade ya me no obi kunu na tie na so da bi unu obi na kunu na tie a untimi ma ye na duro na emom ne betimi akire kwan abefa so a woni na yere no mpo mu betimi aka bom be ma ne betimi aka mu nyina mo bom because in fact say we sister panyi ena anu ni tifie enti wo ya akwala a ono so ye panyi na asumwie beba ne mu akwala no peto kire se ona wo panyi no ani wo bia na se ka panyi ni ye papa enke ye mefa wo dia yenye sa ana mesre ye nuanom mema na omokofa pana no ma se o mo yire mu a kire o panafo no na ta ka sa asem o mo gya ajimi no o mo gya ajimi no eno de me nto sabi wo ho mema ni bebre so yi mema 100 mu 90 tisa obe condemn ni yiri sisi a se ne yire ne bon na me yire nye o woti asema me gya no we ya gya no kura wie abusua kura kakakra bi kakakra bi kura tete mini be wo mpo so boa no ne da sore no ne da sore de o hwehwe wo ne mpana ne ho no wanya afi no obekire ne mpana ne se me kura de na me hwehwe wo ho no ehu wo ne nya sa na tie oba mpana no so ntia ase de asem beba enti so fi so be ware na ka wo yire ho a enkokwa ndam wo yire ene wo yire ntena se oba me pese me ware ketwa e ka wo ho o ade me wurade ya no ma reason a o ti ase a fine titina ne ya ware mebere no na ya fom dwuma ntira because oba ne wo a wontimi nkwa fom onyema wontimi nya fom dwuma nti oba ne nyem ye na abo se be ma na kofa foforo na odo no be ya afu a nti nu tam se wo na wo ho nkyene na we no so nyem yes na we so akwa na wo to akotoro bo ase na we so ba ya adwuma nti bo se ya adwuma ntira bo se afem mu wa japade bebre en na wo ko wale mienu a wo store ya say na ade bi ko tena bia so en obi wo so opema bebre okay lumba no opema bebre because obusu ni nipa nim en no ne ma me akosu ase wa kasa ma me akosu ase wa te ase me de me yere wo te ase se o wo ba wo bebre a problem bia ni wo ne mo hwe ne wan koka ho okay e agreement ya ma me akosu ase wa gina manim kura na e agreement oni lumba ko ye se wo de opema bebre ma te means ukwan ko wo ankwala na meje wo mu ne mo hwe ne wan koka ho enti yemu se ba ne sen na odobro ni nko na lumba ma me ne lumba ko ho lumba o ma bebre o me see lumba children future lumba ayo show wa brochiri ne mafa na ta kan sa sam so ti ase ne mafa bro ni be ne be ja ne ba man se fa ko boso so ti ase ne mafa enso no ma me ha no na de o ba ya o be ka ho da bi so
enti yo ne me berebi wo ho a ne me berebi wo ho a mema no yesre ye nyina ye mema ne bia ye was accident wo ho accident ne say e bia mfa nso wo aburuchiri oba Ghana e na ba ya kono nti no betwa ba ko bi any accident ene nya ni da ho accident yo na accident na chi no na bia na oba no de nyinsan kura ye de abehyew aye mesi bebre obedin o mutimi nka nkire o yiri mo wonye mo bi wa ha wani obi awo wontimi nka eja da ho wo ye list asema ba so enti ye be sere wodi be sia akosi da ben afa wu achi no na ye basa ba ko fansem bebre di aba enfumso ne de nya aba kan no kure kire wo ba no na obetwe waso won twe waso kakra na mfa asum wie mbra sa wale na won pese won na wo na won ware na ma oba ni hu se wo ba oba bi te bi kakra ko ha na banti e ko ho ti wo de ba ha dwena ma me yemfa akwala ne mbra mo me support ye na mo kra mo yere mo se o na odwana be ko hebusuan kakra ba ko hebusuan kakra ba na ko fa ye nwene ma konfo no bi asebe o mo so nwene so nti na ma no so chini wo mo so ni ye gi aduro ni ye chekere na to ya o me mpra wa buruchire na division e do bi so expiring date wodo a banana ye na wase bebere wo futu ade amaye se beti a mema no betie ni titiwa ka in fact e wo musi yere mo no bi ha adwene kwere na on se emba no o mu nwale wo mutirim ye nwale etirim ba na se ye ko woshimu na 1 month na ko woshim ba ko e papa 2 weeks bia na ko wo na 2 weeks ya na woshi dia na pressure on se you know dry na mo shemu na anu ya dan se am ye rasta a me ko share drum se se ma bere mushi ma dwene na keka bomu ni nyina nyamwa anoa awura de nyampo anoa ala ema mo ya wudi agura be head kura se keka bomu ofie za na mema ne papa bi di afa nyina no ye besere me de se me be ma magina be intiminim de ma na fam besere ya mo abotre no emra fom matiase dana ye na wase bebre ye ne so da ja onyama ye sane be awuro ni awo ye nyina ye bu ye fi ye firi me nye ye ye nyina se ye bu ye ye bu mu nye na ba yo mo awuna bo ye na wase ye ba no gwa de ye na wase wo madaja munyama ye de hwe ye ne ye ne comfort blackness na se a ye di nkomo enne day na na tuyenfo bebre titi ne mema no otuyenfo bebre pacho momfa na ebeboa pa edesumye so ebe fe na wuachi anye basa memfa bibi mfam on se odobro ni nsem ne baaye no ye o mema bebre wo ho a na me se o mo ne mma bi etete wo mo yire mo chinti no o mo hu ni se e ma no e ha adwen fine nipa bi anya 100% ni correct ye o ma ni bi wo ho a o mo age no ene kasa tenten nam and about to be 35 years no wanya menopause kasa tenten on tia pam wa frifi so nti e be sere abotre bia na nyema bibire ya abotre nti bibire na obi nka se odobroni aye nipa bonisem na emum no ekwan a papa ni wu yi a enne ya o show ye na ma nne ye ne epe no kure nyina ye sister no senka o sister panyin woni na wo oja ne ma e ma ne ba wo ho woni ni kuna wo kemre ba se wono kura ntimi ama yie no ka kuna na ka so be ka se wonye jinemu ma no ka jinemu ma no se sister se wa ama me nyina ya anya nkwa me nye woni panyin e de abusuafo ye no mente ase maka bom moni abusua panyin akasa na nkante ase aye adwuma ba ye hu niema bi akutia bo ne niema bi ni basa e de how bibiri ba okay cause hwe banyumfo se de o to ya ame a ade achi a won to bi mu first ani esusu a me nua ba ko anam ne boss ne e friend na mass edidi ni maame ho a ne be didi maame ho na de bia no me maame aduane dooso ono ne de ketewa bi se no omum yi bisie ma no me kwa no wadi amas na de ko de me hu se oye sa na maame bo apesi na me fa chensen ba ko si ho na me yiye ma ne ka bo de miensa na o hwemanim so hwemanim me yi bie so kwa madi me ka kire ni pri se de bia sa na maame ye timi me yi bie so ti be ye me di yi bie so kwa madi so ti do to ya me a on to bi enka echi odoblo ni on try kwan obafa so maame na bagana ni be di ahia mo be di ahia enfonso bi kura na asia
maame fache na mo nkamum na mo ntimi nye ntotoye wona o masusua wo wona o masusua se ye kase ye twenmanso na twea ba kosi sen hwe se obi a wukuru afrim ye ni afinhiada mo se wo fatire bi ntimako bi wa fa nsu a wo ton se wo yi ahien se wo ye den o ade we ya we nyansa be ne wo enka menyi wani mu mpo munya fa hye wo bi eni kwase wo kɔ ho afi so aba wo kuna wu wonyi utuntum mu wa wo ya advert obi meto nsa nsuo nom wona beba wonyi utuntum kura menim panyimfo no mu di odoblo ni achi ni se omu ntunefo se omu yi nipa ahien oba wo da kunam wonyi utuntum mu ho afi mai wo so wo ya advert enkrofo meto nsuo nom na sabe nipa titu be na beto chise boys ya ni bia no mama mere ni different mama mere dia be onye gana ni Ghanaian. Nyana mama be ho asem no kan ana ko di wu afọ na no mtia ana Burkina Faso beni ana na onya santini na se anwona kora na mama mere wo ho obia so bia ne so na mama mere wo mama mere bia ya afi oba ye ho ade so ya ye ho ade ye ho ade nko a ya afi si enye ho ade de a ene ye ye ni wi a 40 days utumi yutuntum gu ho no mo si anya ho ade so ene ma bia ekoso no ye sere woni mama ne nka momo wona ukura mbra nkwala nketo awu on se mre bi meka kire ne se nkwala ne betimi akwa abrochire bi a ejina ma me akosu ase waso because German citizenship ye omo we card no nkura bi on se nkwafu bi kwa ye afogire se en wo ye nkwala ne passport ne beje jaga enti se maami ne se obefa nkwala ya kwa on ne betimi confirm se nkwala ne ye ne kuruma obi enti mfo wachi nyema wo ti se maami no enti na won trust na won hwe sa ne ma we nyina na won ti ya yese na won ne maami ne nkọ kasa maami na kuma ye wode be chew ebi kura de wo dwene na maame no kura wonwene ho so na munya botere munya yesi no okay eze ya obi atini fie o lumba case itwa onkwa na onse na anu eba wankasa wo maame hu mirika wo otu wanje lete wase oni onye no beje buso penye lete ama no so ho je besere panyifo se kama funu kama dampan okay he aye ba fie a efiri ya wada etu fiada tu memenda tu edwada de wani be kakama Ebenezer ukuada ya wada tuni na awatwe so no do nyame afana do se asemato na ka wongo a okay fe na be se asemato papa mesre me de me hwehwe afiri ma ma mienu wo se odobro no na ayeketoa entafo kra de nka mu de ka mamresem de nka mu nim de nka mu nsem nya dene peni pa mu nko ko bu nkoto dwe ma me mesre wo si e po obi a waye bone kra nka me na maye obone because me na maje uku me na ma mo nya wale mu anije mesre fa cheme na fa bi we asema wa so ba twetwe ho enya asema ba twetwe ho bia wo betum kwese se lumba wu betum dia lumba kra se lumba kra ka chem se me no waja se owu ye na me hu se wo kra oni ni nyae betum abona dwen bebre wo wu de se wonti me ya no asema so ba ka chem bori betum dia hye no simple se simple kra na ma me ko hu se ne ene ne be me na kan etia bom oya wa tu maka bom ya japade a mo pere nyina ma ne de beko obi anfa anko lumba anfa anko obi aso anfa anko apostle obi je na ye na wa se busan fo yan fa mu si hase subscribe to channel like share mo bibia enya bi enhwe sapepepe yen share mo bibia enya bi nhwe enne dai ye da se pa se onye bre na o hwe yen fa mu si hase da se ne ye be sen de share bio yakra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bio tonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane ye kese na ntakra abon e de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya